Okronkoni yɛbɔ mpaeɛ da wase wɔ wo dɔ no ahomaboro ɔde yɛkɔ ɔde yɛba ɛnɛ nso ɔma yɛba wɔ n'ase yɛwura yɛbitie ɔno mu asɛm yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔde sɛ biani na yɛntumi hu baabi a wɔn nsɛm ɛfiri ba yɛntumi de ahoɔden a ɛso nso agye asɛm no yɛda wase wɔyɛ ne Awurade Yesu din mu amen. Yo ne yɛda Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn mapɛ ne yɛntra ase the Nyankopɔn ase Nyankopɔn ahu yɛ mmɔbɔ na ɛnɛ no nso wame yɛ kwan sɛ yɛnwenwe n'asɛm ho ɛnɛ nso yɛbɛtoa Nyankopɔn asɛm no so na yɛahwehwɛ Nyankopɔn nsɛm mu a ɛduru baabi a yɛma mmɔden yɛnhunu baabi a asɛm no ɛfiri ɛɛba na yɛnhu baabi a asɛm no firi ba a na afei yɛde ahoɔden a ɛso nso adi asɛm n'akyi moma yɛmfa ne sɛ kwasiada yɛaba sɔre da biara de nyame asɛm ba nti sɛ nnɛ koraa manya bia nti a ama sɔre ne manya bia nti a next week deɛ bɛba no bɛtie Nyankopɔn asɛm no a yɛde ɛma mo no ɛnyɛ saa da teɛ nti wɔ sɛ yɛdi ka yɛne yɛkasa kyerɛ mo nso no ɛwɔ sɛ yɛde to hɔ ne yɛhwɛ sɛ asɛm no sɛdeɛ ɛsi ɛyɛ mmom adwuma si fa so wa masore Sunday bi na onyame asɛm ba a bibi nti ɛsɛ wo busa sɛ ɛnɛ message bɛɛ ne baayɛ na ɛnyɛ taate na wo patie ne mu message na ankasa no wa pe bi dan so atie ɛna kyerɛ sɛ yɛnyini wɔ Awurade mu ne mu sɛ yɛfa ne sɛ kwasiada bia nyame asɛm bɛba yɛn nkyɛe di a ebedu bebe no kwasiada bia nyame asɛm ntaa ma yɛn nkyɛe ɔsɛ idi kan ɛde sɛ yɛ adwene mu ne yɛtumi tena ase ne yɛtumi sɛ sinema bi ne mu sɛ asɛm no ɛyɛ mu adwuma na nana ne yɛ itwa Nyankopɔn asɛm a ɛfa sɛ yɛ twɛn Nyankopɔn ɔnana no asɛm no ti ne yɛ renewing your strength w'ahoɔden ɛyɛ foforo anaasɛ wonya ahoɔden foforo ɛna ne yɛbɛsɛ yɛka ho asɛm ne yɛto adesua no ara so yɛbɛdi kan kenka Nyankopɔn asɛm no wɔ Isaiah chapter 40 hɔ na taate no koraa ɛwɔ Isaiah 40 30 to 31 ɔse mmeranteɛ brɛ na ɔpaaba nkwankwa ahwehwe ase na wɔn a wɔtwɛn Awurade no enya ahoɔden foforo ɔde ntaban foro sɛ ɔkɔdeɛ otumirika na ɔmpaaba ɔnante na ɔmmerɛ Awurade asɛm nie ɔse wɔn a wɔtwɛn Awurade no enya ahoɔden foforo na ɛno na yɛn nyinaa yɛbɛdwendwene ho ne yɛdi kan ehu kwan yɛfa so twɛn Awurade sɛ yɛbɔ mpaeɛ yɛti nyame asɛm wɔn a wɔkenka Nyankopɔn afɔfa Nyankopɔn asɛm akenkae anaasɛ woyɛ akɔm kyene ne nyinaa na wɔtwɛn Awurade ama Nyankopɔn abɛsiesie wo Onyankopɔn de ahoɔden bi ama wo na ɛno na yɛn nyinaa yɛbɛdwendwene ho sɛ renew strength no ana strength no renew no sɛ paa na tie na ɛno na yɛwɔ obiara ma n'adwene mmara so paa yie paa na yɛmfa saa nsɛm yɛn nso nto yɛ tie mu mmerɛ biara no a yɛbɛkenka Nyankopɔn asɛm yi na wode abusa ho sɛ yɛmfa ne sɛ sɛ ka kora mokɔ abɛtumi ayi ano wɔn a ɛtwɛn Awurade no wɔn a wɔtwɛn Awurade no mu nyinaa wɔn twɛn those who waited on the Lord wɔn twɛn Awurade no munyi ano momfa ntoa so no momra ha sɛ praise the Lord wɔn twɛn Awurade no wɔn nya ahoɔden foforo sɛ twɛm nti meka na wɔn ɔtwɛn Awurade no wɔn nya ahoɔden foforo very good man say ne sɛ ɛdine sɛ ebi a wɔn nya ahoɔden foforo no ebi a na wɔn antwɛn Awurade bio nti wɔn nya ahoɔden nso bio wɔn twɛn Awurade maybe ɛtwa mu nti wɔn nya ahoɔden wɔn ahoɔden yɛ foforo but ebi a wɔn ankɔso antwɛn Awurade bio di a yɛ sɛ ɛnya deɛ ahoɔden foforo no wɔn nsa bɛsa aka bio wuo ɛna yɛ sɛ ankotu nso ɛ wɔn bɛtwɛn Awurade no wɔn bɛtwɛn Awurade no wɔn bɛnya ahoɔden foforo yɛ sɛ ne nsi yɛ ebi a ɛban bi a time a wɔn kan sɛ wɔn bɛtwɛn Awurade no bi bɛtumi abɛbom na bi a wɔn antini antwɛn nti bi a no wɔn anya ahoɔden foforo wɔn antini sɛ ɛyɛ biribi a wɔn abɔ wɔn tirim sɛ yɛbɛyɛ
eno nso ba ye no nteme bia na ye hwedi asem no e de ye kopa na fe nso no womo e twa awurade no womo e twa awurade no nya hode mo pass womo nya ahode mo foro nti womo o twa awurade de a na ye se unya ahode mo foro unya enso betima ba se na womo antimi antwa awurade ankosi na ahode no antimi anwie peye di bi betima bobom se womo twa awurade ye se me twa awurade ni se megusuwa mo atwa yemu nti wo twa no ano na unya ahode mfo unya, because you are waiting on the Lord. To wait on the Lord, no, na o receive ahode mo from so. Ti yen he no so. And the fourth one also say one more mo twa awurade no mu nyina. One more mo twa awurade no. And they just say oh abrebia and the asem no a odifo ase ye ka no. E di chemu a ban se bia A B C D. Man say last one A D no. And the omo twa awurade no nya omo hasa na omo twa awurade no. Omo hasa na ze ya kan ya na. Omo twa awurade no. Omo hasa na ze ya kan na. Omo twa awurade no. Omo hasa na ze ya kan na. Omo twa awurade no. Omo hasa na ze ya kan na. So omo twa awurade nti se enyi se o se bere bia ye twa awurade. Ni nyina ye. O twa awurade ye. O twa awurade ye. O be twa awurade ye. Nanso no o twa awurade bia nya sa bere bia unya ahode foforo. Di yema woden se ase nso yesu yan wanse mom ye ni kan ti ase se omo twa awurade no enya this message is not only for the ministers of God. Enya ministers of God dia say it's for the apostles, prophets, teachers, evangelists. No mo twa awurade a omunya ahode foforo and ase bia church leaders ene de keke ka ho se bia elders. But for all believers, including you, praise the Lord. Indeed, very good. Now, believers, every believer, for all believers, so you didn't need oka hu bi o twa awurade a ubenya ahoden foforo na ewebisa say renewal of strength no kra no ebia eyede benya yem no so yesu yakọ na ebehunu ye ka ahoden ankasa de ye say eye very broad ahoden emu bai pa yemu emu bai a yentime nka ho asam na nyina nkyeremo nimdie eya ahoden ye ka ahoden a yese nimdie eya hoden nyansa ya hoden entiase eya hoden asomdue ya hoden bambo ya hoden empomoden ya hoden akwankyere ya hoden adiye eya hoden anigye ya hoden mebo so nyina ya hoden se obu onimdie a nimdie na hoden nimdie eya hoden se unyantiase obibe ho a ho ya den se wani bie unya adiye ewo bibe ho a unya hoden se wo pese Nyankopon ni bibi kire wo na Onyankopon twa foto bi kire wo a na unhuru de wo pese unhunu a ho ye den enti adiye eya hoden anigye eya hoden so nipa woto no wani gi a hoden wo asomdue a wo hoden enti ahoden de emu bai bebre emu bai to omo twa awurade no omunya ahoden foforo. Na the physical strength, obenya physical strength, and also and the rather air boy, na yanya ahode, empoming healthy life, and also can hobi. Sir, a rather air boy, na yetiwa, ya hoarding, na ya hotimisi a honso. Pomodeno so our hoarding. Sir, yakasa chiremwe, say near hoarding, na yajawani and see to yami yeti a unam yo basabasa unya hoden fankasa enti ahoden ekaka ho bi ahoden se ye twa awurade a awurade ma ya ahoden ti yemfa nse ya dweme se ahoden mental strength nyina ka ho bi ena spiritual strength ni nyina honhom ahoden adwene mu ahoden ni nyina ya ahoden ti ahoden de edos ne mu bai bebre na ni nyina firi Nyankopon nkyai ena eba
Yes, one more care about no. Omunya mental strength, omunya physical strength, omunya spiritual strength, omunya nyansa. Se Nyankopɔn ma unyansa obi be ho a, unya hoɔden, wani bie na wani te na ho kwan a ofa so ye woni ema, na wo ye niema so na eye yie ma wo nso a, wo ahoɔden. Ende ene de dɔs bebree pa yie pa. Na wo bisa sɛ sɛn na ahoɔden no kra bi a ye foforo. Kɔnso ɔso wo mo twɛ awurade nya ahoɔden foforo. Ahoɔden no yakasa ahoɔden ye foforo a, de obeso ɔkyerɛ ne sɛ on sɛ ye free na ye hwɛ ase yansa. Ye hu ahoɔden no. Mo nyina mo hu ahoɔden na mo nya hu ahoɔden no mu bi. Aha, nti mo hu bi meboa. Mo hu bi am kan sɛ ye hu bi. Very good. Nti ye hu sɛ ye twɛ awurade a ye nya ahoɔden foforo. Ana sɛ ye ahoɔden no ɛyɛ foforo. Nti obi sɛ sɛn na ahoɔden no ɛyɛ foforo. Sɛn ahoɔden no kra sɛn sɛ ebi a wo nya ahoɔden foforo no o renew wa na be renew ana sɛ ɛyɛ automatic. Ɛno ana renew sɛ ahoɔden no wo twɛ awurade a na ɛno ana renew. Ana sɛ wo twɛ awurade no a wan kasa nso o be renew. Ha sɛ ya da ba ko ni kan dia sɛ ne sɛ ɛyɛ automatic. Praise the Lord. Aha, ɛyɛ automatic. To o twɛ awurade a ɛno ana renew. To obi obetwa awurade bia no obenya. Amen. Do you want to say, okay, I'm on you now every day. A very new. Into Obi or care rather no. So when you care rather than dear, tell it to be an dear, and who are there no, a buyer for fro. Now, I don't know, ever come. You want to say, a automatic, meaning a automatic. And it's a car, and answer, and can a young man, a baby, a automatic, minimum say automatic, the Obi ati ase nti ehia bebre say ebe continue mu nti we renew strength no it shall be renew or say it shall be renew omo nka awurade no omo ho ode no ebe ye foforo na say eye foforo na yen hwe say ye ka awurade no otwen na enipa dwuma otwen no enipa dwuma ahoɔde ne ye foforo no so nyame adwuma ti ye hwe no so enema me nu ye ka ho asɛm otwen no eye nipa dwuma na ahoɔden no nso ɛyɛ foforo nso no ɛyɛ Onyankopɔn adwuma ti adwuma ne amienu baako yɛ wadwuma wo na abɛtwɛn na ahoɔden Onyankopɔn de ama wo ti ɔtwɛn no ɛyɛ nipa adwuma yɛ renew ɛyɛ mo nyina ɛyɛ ho adwuma ɛyɛ awurade adwuma nti yɛhwɛ no nso nti ɛyɛ two parts yɛnyɛ part ɛna Onyankopɔn nso a part yɛpɛ heaven akɔ heaven ma ne yɛ tete mo yɛ kyerɛkyerɛ mo kwan die hu nsa yan se enyan ye fam de nko ade a Awurade nso ebe yo no nso ne fam de aboa ye nti e ka se e automatic ade sa de o ka Matthew chapter 7 verse 7 Matthew 7:7 wose mumum na obebia mo nti knock no ene shall be open wo bom a enye se bom na bie o e bom na bie ana na wose obom a ebebie nti se wo de na se wo bom na ya bie nti ya bie enye wadwuma ni bie na enye wadwuma o wo wadwuma na se wo noko ti noken no eye adwuma open ne de eye obi adwuma Enyankopɔn adwuma yɛmfa nso yɛ adwene mu nti oka ba bɔ no bi won so a wɔso wɔn a wɔdɔ awurade no adeɛ nyinaa di bua wɔn na ewie wɔn yie so oka Roman form no Roman chapter 8:28 ya Roman chapter 8:28 ti wɔn a wɔdɔ awurade no so wɔdɔ awurade a adeɛ nyinaa di aboa wɔn no ɛyɛ awurade adwuma ɔdɔ ne deɛ wɔwɔ deɛ ɛyɛ adwuma sɛ wɔbɛdɔ awurade wobɛnya timama awurade wobɛdɔ awurade paa yie wakwa nyinaa mu okra nyinaa mu Nyankopɔn ho dɔ biara no eyi ne ho adi wɔ mu a adeɛ nyinaa edi aboa wɔn deɛ ɛnyɛ wadwuma ɛyɛ awurade adwuma enti yɛhɛ no nso yɛbɛbɔ so kwaa no nti adeɛ nyinaa edi aboa wɔn ɛyɛ ho adwuma na yɛ ɔdɔ no nso yɛ ho adwuma nti yɛ adwuma nti yɛ wo fam deɛ Nyankopɔn nso yɛ ne fam deɛ o nti yɛ anyɛ fam deɛ a Nyankopɔn nso yɛ ne fam deɛ sɛ wɔantwɛ awurade a unya nwode wo fro wo twɛn a ubenya ɛyɛ automatic sɛ ɛsɛ esie oka aban bɔ no a Matthew yɛmfa wo ntwa to Matthew 6:33
Matthew chapter 6 verse 33. Osemo hwe Awurade ahenie ene ne tene kane. No de yerim nyina beka mo ho. Hwe no ho adwuma. Ye o hwe tene Nyankopɔn ahenie ne wo adwuma. Enya Awurade adwuma. Ti wote ase na wo mpa Bible mu nhwemu. Wo mpa Nyankopɔn asɛm tie. Wo mpa mpa ba. Wagya wo adwuma to ho. Wagya wo adwuma de wo de asa wo ye ne wo nyɛ. De wo se ye ne ye ya. Onyankopɔn so ye ne famo de. Enti mo hwe Nyankopɔn ahenie. Mummom obebie mo. Ubom a oso bom na bia na. Demo ubom a ebebie. Very good. Enti enya wadwuma mo hwehwe na mo behunu saa na waka ho asa wose. Enti di omo ne se odi ye ne nyina no Awurade na de beka ye ho. Enya very careful. Enti say it mean for the conditions no a the effect no e automatic. Conditions no de won se enye share no. Se ye timi ye famu de a de befiri mu aba no ene se wunya ahoden foforo ndi ahoden foforo no nya no efiri wade ho na eba eje se won so ye bibi wo mo twen Awurade no o munya ahoden foforo ndi Awurade twen eye mpaebo ndi Awurade twen mpaebo eye adwuma mpaebo mo de ma se nyina mpaebo eye adwuma nya ngopo adwuma na mpaebo hu mu aye firi Awurade mpaebo mu aye mpaebo eho emu aye na ansa awo ye mpaebo no efiri Awurade ndi empaye de ye be ko ye gotodwa ni ya bo mpaye o Awurade hu me mobo Awurade boa me wade semeden wade maminyansa wade teme kwana me mfa so empaye de wo na abobo Nyankopɔn na abobo mpaye ma wo Nyankopɔn mo mpaye ma ye ne ye bo Nyankopɔn mpaye na emuaye de efiri Awurade ho na eba di otwen no ye de na empaebo akomo kyene ba mo akenkan Nyame asɛm tie eye adwuma mo me hu ye adwuma ne ye na Onyankopɔn nso enya ne fam de ti wo ye wo de a Nyankopɔn nso ebeye ne fam de nti renew one ya kan ho asɛm no sɛ ahoɔden ye wofo no Greek Hebrew ka sɛ ɔsare twe kwa ɛsɛ tini mini change na no nso ye kɔ so ebehunu na ne nyinaa na sɛ ye ka sɛ ahoɔden ye wofo ani ye sɛ baako ne sɛ ahoɔden wofo ye ne sɛ enya sɛ bia ɔmo twe Awurade ne nya ahoɔden wofo sɛ bia kɔ ye sɛ nka ɛyɛ ka wo twe Awurade a na wo ka ya baako a na nya hofo aka ho enya saa sɛ eba ba ye mienu o renew we ye renew eba ba ye hoforo me he no nso na akwara sɛ why week wo ahoɔden a na bia afedi e why mmere na afedi sɛ wa ahoɔden no a na wo digina wo na so no Awurade saa ade ahoɔden no ɛsa ma wo praise the Lord mo he no nso nti Yesu ya kɔ no nti wo mo twa Awurade no o menya ahoɔden mo fo ɛde sɛ de ka ne sɛ bia lances and answer passport expiring date wo ho eduru me bi a untimi mfanya de ese wo ye bio we driver ni a na wo driving license a eduru me bi a wo nante enye ye bio enti wo de ba kɔ na so wakɔ license office wo pa wo famu de a wo bɛyɛ wo bɛ tuatua sika wo bɛyɛ sɛ ɛna aban wo ne famu de a wo no nso bɛyɛ ti aba ba renu ama wo wonya ye famu de awie na wo ye obi bia awie pa na ya renu ama wo praise the Lord. Enti enya wona aberi ni but oka ho bidie wo party bi a obeye sana omo fan se bi a passport na de ade nyina na edume bi a na awu passport na ese oriniu ene se wan renew di a ti wo renew pa enya se bi a wunya passport for aka ba ko no hu enya se wunya passport for aka ba ko no ne mu ba ko no ne bra so enti awu enti me nyaduma bio na no so ye komo ne ye behwe de enti ode ye toto okode ehun asem bi pie mu no na etimi aboaye eni yase omo mo twa Awurade no omo nya ahoɔden foforo omo ahoɔden ne ye foforo na akwaye de se bi a obi ase efie na efie na wosi ye no eduma bi na paint no kwa na advance bi na a change the color na ne aso ye renovations ayi bi abobo rubers mani ade obo hu an nipa no na wa ye renovation kama wa ye ni bi aka na wa paint eda no na dana ya foforo kura eni eda no nya foforo no wasi o dem eda no aya foforo sana ho Nyankopɔn sa ya ho odi wo Nyankopɔn mu no duru bi a ekofom ya eduru bi a ye nti ase ekofom ne ma bebre mu te eduru bi a ne be nyanse ye kwawurade anim na ye nya ahoɔden foforo enti eda no ho asɛm no upenti da no
na wotwe ho na ye bibia kama mu se I fepa na mi twam me yonko so fo bi ni fie na openti ya chepa na me hu na fie na tina fe de je se aye foforo fe je se and say dan praise the Lord. Very good. And they say what car no adu me bia na say e kwaso na car na fe ego na eye nchenchem kakra na ego ti obanya say afei obakoya body wears we body wears wie na we bibia wie na dia kwana mo ya spray ama de man say ye men say ya pendi ama de spray ama kama na car no na say jene na so na car na ya foforo kura sa na brabotie ene du me bia ya be ya foforo ya ken anhase no ya ebere na odikodi yo wo de car na kosi wo na car na ye ho adwuma enti ye ken awuade no ne awuade siesie ye na awuade wo siesie ne wo te ye ne wo man ya adwene ne wo man ya adom eni eba na saade a na ye se yefiri ahoɔden mu bekwa ahoɔden mu ye ken awuade a yefiri ahoɔden mu ekwa ahoɔden mu from strength to strength, from grace to grace. Yefiri adum mu kwa adum mu eni efiri entiasemu ekwa entiasemu yefiri nyansam ne yekwa nyansam ye omam twa awuade no omu firi adum mu ekwa adum mu yefiri nimdie mu ekwa nimdie mu. Hallelujah. Okenka Psalm 84 verse 7 ya yenka okakre Psalm 84 verse 7. Psalm 84 so omam twa awuade no mubenya ahoɔden nti ahoɔden eno a beba o twa awuade a condition no ufo fele wadi so oba mpaye waya kom kyene Nyankopɔn kwa bi a ofa so dia de be firi mu aba no effect no the outcome no e nyame adwuma e automatic e Nyankopɔn asema sa na ba mo so menka nkyere wo wan nka ne hu sa na tie na yani awuade ntentam yanyi yefamo die ne yanhwɛ sɛ awuade yanyi famo die a yanyi no enokure mu yamfe yan wonto awuade so enokure mu na sɛ Nyankopɔn onya ne famo die a na ekenka ho a wose 7 ho wose onante efiri ahoɔden mu kwa ahoɔden mu be pie Nyankopɔn anim o Zion me ka ko sɛ ti efiri ahoɔden mu akwa ahoɔden mu me nyina nka sɛ ahoɔden mu ebekwa ahoɔden mu me nyina nka efiri ahoɔden mu bekwa ahoɔden mu. Amen. Enti wo mo twa awuade no o mo firi adum mu kɔ o mo firi ahoɔden mu kɔ o mo firi nimdie mu kɔ o mo firi ntiase mu kɔ tandie se mebia na o ye foforo da bia no o ye foforo da bia nti da bia ti adwen no na eye foforo enti anema bia aya kwansidi ya weakness nyina no na pare ye na weakness pare ye bi se ye firi ahoɔden mu akwa ahoɔden mu ye twa awuade a ti o mo twa awuade no wo benya mmra ma awuade na awuade nso siesie wo eni sa na awuade ya tie awuade wo siesie mo o twa awuade no o twa awuade instructions awuade na me twa no awuade na me hwe de kwan da bia so obefiri soro no obedom me obefiri soro ba ma me nyansa no obepagya me wabrabo mu no wayi mi afiri me mera ye mu me so fira awuade na otie me David kana oka ne history so me so fira awuade na oje me but as David and was one kwaso enso efira awuade de a atwam ohia bo ewasa abrabo ya foforo da bia ti efira dumu ni e kwa dumu enime bebere ho a wonti ase a afa na wo ti ase wonsa fa ne mebi ho na wo ti ase na fa yesuba na sasa ni e fa say change renew na e change unya change wonsa afa ne bebere ho afa na won tene ma se afa na wo tene ma se afa e kwaso na wo dwo na uhu se de esi kura na nipa kasa uhu se de esi buo nipa so esa wo si ye ho e wa abrabo mu profession bi ekura wo bia no ana say o age akoduro bia no ana man say bia o financial status say o sitia e wo sika say makura no afi na uhu say de obesi atoto wakwae ene woni e ma ti Awurade asem be bia ma wo ka Nyankopɔn asem na fe Nyankopɔn asem na e bie ma o ka Bible no a was the entrance of your word gives understanding so o Nyankopɔn asem bia emanipa o say ema empo se be nkwasi afọ kura hunyansa engenka oka Psalm 119 verse 130 Psalm 119 verse 130 ye hwede Awurade e ka
ɔse wonsemu bie ma han emankwasiafo hunu nyansa ɔse Nyankopɔn asemu bie mesumu ana na ebie ma de han emadwemi han ti ufa Bible na kenkan na woti ase a na wunya han sese ye kyerɛkyerɛ mu mo ti ase na ɔmo san fo wunya han na afa ufura dum kwadwo mu ufura ni daso mu kwa ni daso mu ufura didie mu kwa didie mu na afa udidie na afa de increase afa unse weakness na afa weakness bi ni nema bi na afa asa Nyankopɔn asam ho ni gie ba wakwa mu Nyankopɔn asam ho dɔ sɛ ye hyiahia mu ye bɔ mpaye ye di no korɛ na afa ɛho hiaw na ɛho hiaw no awurade asam na emu ebie ma wo a wunya han na sɛ emia ma wo de a wunya han ene nido no Nyankopɔn asam ɛso ebie ma ye na ebie ma ye no na ye nya han ni ye firi han mu kɔ esumu mu nyina akyire wofo mentini yie yebefiri esumu akɔ han mu ana yebefiri han mu akɔ yebefiri han mu akɔ han mu tie ni yɛ sa akɔ de ebe mu han mu saa tie firi han mu akɔ han mu ufiri mu na akɔ mu saa praise the Lord ti ebedum ebe no na sɛ asafo ahodo ko hyia bebree paa no a memesa mabɔ asafo bebree din na sɛ mo ko hyia baabi a ɛsɛ mo yɛn Yesu ban ne yɛ kasa no ɔmo kura bɛsɛ ka ɔmo kura suro mo ebi sɛ one nimdeɛ no wɔ hɔ ana two mo character ɛne mo ne yɛn nso no ɛno nso kura nso akasa ebi sɛ mo fura dum akwadum mu yɛfiri ntiase mu kwa ntiase mu yɛfiri ahomɔboro mu kwa ahomɔboro mu yɛsɛ adom no ana yɛnya ebi sɛ yɛtwa Awurade praise the Lord nti character no ebedesa character nothing na bibie no bit must stop you from serving the Lord nothing can stop you bibie no bit must stop you from so ema won so Nyankopɔn de sɛ Nyankopɔn asɛm no a wutie no edemfaso brɛ Nyankopɔn asɛm a wusua no edemfaso brɛ nti won fa mpaabo ni agoro ti du si yɛbɔ mpae a yɛmfa ni agoro ti yɛkonya mi fie ne yɛkotie Nyame asɛm a Nyame fie ɛyɛ ne gie ma yɛn David kan was Awurade wo fie ɛna wɔsɛ ne fie da koro die da koro kora akɔspa ne Nyankopɔn fie a ɛmfa so wonya na ɛnya sam ketewa ti ifiri adumu ɛbɛpa adumu ifiri ntiase mu ne yɛ kɔ ntiase mu ifiri afɛdie ifiri suro mu ne yɛ kɔ suro mu ifiri ahobrase mu ne yɛ kɔ ahobrase mu tɛmɛ bia na fɛ yɛ kɔ yɛ anim ti weakness no Awurade bɛyi afiri mu yɛyɛ no nso nti wɔn mo twɛn Awurade no enya deɛ nti wotwɛn Awurade a ahwade wofo no na bɛyɛ ho adwuma ana ho na yɛ ho adwuma mama nti Awurade te wo deɛ na sɛ wobɛtwɛn na wanya twɛn ne nya good nti wɔn mo twɛn Awurade no na ɔse wɔn mo twɛn Awurade no wɔn nya ahwade wofo na wɔn de ntaba wofo ɛforo sɛ ɔkɔdeɛ yɛkenka Bible no ɔse wɔn mo twɛn Awurade no wɔn nya ahwade wofo wɔn mo de entaban ɛforo sɛ ɔkɔdeɛ praise the Lord ti yɛn yɛ twɛn Awurade no ɔse those who wait on the Lord shall renew their strength they shall mount up with wings like eagles ɔmo de ntaban foforɔ bɛforo sɛ bɛforo fly wɔn mount up no Hebrew mu no ɛsan meaning to fly wɔbɛ fly ti yɛn no sɛ yɛbɛhwɛ ho asɛm yɛbɛba ho asɛm sɛ deɛ wɔn sɛ yɛkan mo miansa mi yɛ Bible ko hɔ ne yɛ Isaiah no a ɛyɛ Jeremia na sɛ Isaiah aya Isaiah 50 na sɛ 40 verse 20 na sɛ 21 na 31 mo miemi wɔ ne ɛnka mo tirim pa ɔse ɛmrante abrɛ na wɔpa aba na nkwankwa ahwehwe ase na wɔn a wɔtwa Awurade no enya wɔde woforo wɔde ntaban foro sɛ ɔkɔdeɛ otumirika na ɔmpa aba ɔnante na wɔmmere ha sɛ de nyɛ saa sɛ wɔde ha ehia paa ɛsɛ wɔde yɛ bɛrɛ to abo akɔdeɛ ho ɛsɛ ɔse yɛ kristofo ya mesɔmfoɔ yɛ bɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ enti obi a wontimi nya sɛ kɔdeɛ bia you can fly o ha yɛ bɛkyerɛ mo kɔdeɛ ho nyɛma bi paa yɛ bɛyɛ sɛ kɔdeɛ ɔse yɛde ntaban bɛforo yɛde ntaban yɛbɛforo sɛ deɛ obi ɔforo bɛpɔ anaasɛ alupre ɛforo yɛde ntaban bɛforo sɛ aboa wɔkɔdeɛ nti yɛbɛforo sɛ aboa deɛ hɛn ti yɛbɛsua ɛwɔ sɛ hɛ ne yie paa
Asafo obia wo ha se ana. Ye wo ha se pa. Okay, so they say edentaba foforo ebe foro se okwodie ananse question bi o de say ebe foro se okwodie ananse ebe foro se van se bi abo we pete ebe foro se pete ana ebe foro se akroma enti ebe foro se okwodie ti mo hia no so pa ebe foro se wo so wode ntaban foforo wode ntaban ebe foro se okwodie enti yeba foro se munyina yeba foro se de abaye okode enti awade anim no ani agidifuo mu no yeba dane okode yeba dane se enya physical body but se de okode tie no saa ne yanso yebaye na se de okode tie de na se be hian se nyangopon ma nkwan ya yesu bi fa the characteristic munyina mbenka ma mentie characteristics of eagle and the traits of eagle yeba hwe se ya hwe okode nisu enema bia okode se de wositie because say ye be force se aboa okode enena se be hia se yesua okode nso ho asem so ko bible mu a sa okode ho asem bebre nu a o bible mu okode aboa e fe se okode ne ho asem hia pa o be yesa okode o se no nso ye be kira mo se agidifo nyina na se yantimi anya se okode a yesu ye ban ya ne ye anya se okode a ne anya okode yesu e wo yan so ya asetena mu a ene heavy de mama empe ba be ntina ye be the trace of ebia eagle entimi nkan wasam nwie ne e ko bible mu a ye ma bebre nu a na nyamopon asam e ka fa abo akode ye ho na fi e be hwe ne ma bebre so a esa fa ne ho apart from bible na fi ye hwe de nyame asam e ka fa ne ho so okode ho adesua ehia o ka nyame asam akwa no a o se o mrante bremu ye foforo se okode mi won hwade Psalm 103 na hwe okode kasa me be ye okode me be ye se okode obiama na dwene ma say praise him me be ye se okode obi nti you be ye se aboa okode na ye nti won se Psalm 103 verse 5 or the enipa ese wafunumu ma na omranti bremu ye foforo se okode wo se omranti bremu ye foforo se okode omaba bremu ye foforo se okode ye be hwa aboa ye be hwa eno nyina ho asam ne ahwe ti yensa ahwe okai Exodus chapter 19 verse 4 okai Bible no 19 verse 4 okode won sam dos eno de me kakra bi na no ma mo kakra bi na mo de atene ma bi ase na timi aboa ma adesu no ebia na afi na me be ma detail de ntie se wo yesa kwade ene fe okode yesu na fe e kyerkyerem na fe timi aboa mo Exodus 19:4 ka Bible no o se onya o se Awurade no ankasa o se mo hunu de me yo mizrim no ene se de me so a mo okode ntabanso na me de mo aba me nchi wo so mo ntabanso okode ntaban Bible no ka nya no nko okode ho asem na edon so bebre ende wo se ye ba mo de ne hunu okode nisu ko wo se wo mo twa Awurade no o mu nya ho de wo foro no o mu de ntaban foro se mu nyina o mu de ntaban ya de enti ubenya de na de ba foro wodo nsa na wodo nan ya na wodo ntaban na ba foro ne se wunya ntaban na wodi aforo se okode se okode angasa no ye ka okode abo okode ne ho ode mpa abo efe ne se okode ne ho ode mpa oya no ma an man senta kra abo anti ne ho ode mpa no onim nyansa papa ana fe nso ne ho hare pa ahohre oya very swift kese ne ho ha pa yie pa na saa okode nso no oya fearless tiza ehu ni mu ehu pa na so pa no ebi ni aboa no mu na oye man se bia courageous
oya boa nso a oya akoduro pa na yesu yakọ no ye behu na bebre pa ye pa na abo akodi ankasa no oye high flyer ka high flyers say ye ka emo a omutu pa wa hoɔden pa dia ntimi ni akodi ensi nkyɛn akodi ɛyɛ number 1 enti oye king of bears si ye kwa emo adoma mu a akodi ɛyɛ en man se bia ne ye ka no ma ya na enkɔ nyina ka ho nti kan se ntakraboa de wona ye ntakraboa hene wote so ana ruler of sky ewiemu de ana master of sky ewiemu pa yesu yakɔ ne behunu de ye ka kyerɛ mu de ɛde sɛ de ye ka akoro ye bɛka akoroma ho asɛm akyɛ ne kyerɛ mo sɛ akoroma sɛ de wosi ti akokɔ sɛ de wosi tuo na ɔto se no ne nyinaa no de ye ka ye bibi a ɛyɛ ade a Nyankopɔn asɛm ɛkyerɛkyerɛ saa ɛna akɔ anipa nso aba anipa fam nso a research bebree ne bebree nso ɛda na didi yɛ bɛkyerɛkyerɛ ne bebree no amfa ɔkɔdeɛ ho kasa ɛsɛ me yɛsɛ ɔkɔdeɛ abo ɔkɔdeɛ ankasa no sɛ no na ho ɔne nsitie no otumi fly up to about 10,000 feet ewiem efira sa aso sɛ ɔkɔ wiem ɔfira ahase ya obetumi fly up to 10,000 feet ewo wiemu asan so alande bɔkɔ ɔbɛkɔ saaba aboɔkɔ de ebetu akɔ wiemu akyirikyiri paa yie ɔbɛsaaba baabi aboɔkɔ de ba akɔduro no ɛnomra bia ne ntakaboa bia ntimi nkɔduro hɔ ɔkɔ de bɛkɔ tena baabi a ɛnoma ntubua nyinaa ekɔduro no ɔkɔ de yɛ ɔbɛkɔ tena eni baabi a atans baabi a elpre kura akɔduro no aboɔkɔ de yɛtimi kɔ hɔ ɔkɔ no asan abasumdie mu obetuma lande bɔkɔ a bibi anya no aboɔkɔ de ho ɔden papa praise the Lord deɛ ɛnoma aka ɛntimi nkɔduro no aboɔkɔ de ɔbɛkɔ akɔdu praise the Lord mana wɔde ama sɛ yie ɔkɔ de yɛsɛ otumi fly how many feet 10,000 feet obebire obakɔ papa wɔkɔ bɔna ntaba mu a ɔbɛkɔ pa ahoɔden ɔde kɔɔ yɛ no ɔbɛsa de ahoɔden no nso aba ti yɛ bɛyɛ sɛ ɔkɔ de yɛ a ne yɛ sɛ ase no me bɛsɛ di akyire me sɛ me fa na maako ne ɛdɔɔso ne mo mɛka mɛfa bɛyɛ mmienu bi ne akɔ baya bom ne bi atimi aboa na ha se no ya na adesua nya firi mu no sɛ ɔkɔ a ɔsaaba praise the Lord ɔkɔ a ɔsaaba baabi a ɛnoma nyinaa entimi nkoduro no otimi kodu baabi a anema bi a unbelievers entimi nya no yebetimi ayɛ praise the Lord ebi sɛ yɛwɔ ntaban ɔmo ni ntaban eni ɔsɛ ɛmanante abrɛ na ɔmo paaba ba ɔmo twɛn awurade no ɔmo nya hoɔden wɔ foro no ɔmo nso ɔmo tu na ɔmo mpaaba hyɛ no nso deɛ nti yɛ mpaaba ne sɛ yɛwɔ ntaban bi yɛde sɛ ɔkɔdeɛ ɔmo aka no nso de sɛ ɔkɔdeɛ enti ɔkɔdeɛ nso ɔwɔ ahoɔden a ɔde fly na ɔkɔ nso a ɔba na hoɔden nyinaa mu a wɔtumi kɔba no ɛnsesa no woyɛ kristo ni nso a no matter the obetuma achieve in life abrabɔ mu position o financial status wunyini mu ɛnsesa sɛ san wɔ wahoɔden nyinaa mu aboa kɔdeɛ na hoɔden nyinaa mu no wɔnsesa deɛ wɔteɛ na wɔteɛ yɛmu bebree Nyankopɔn pagya ya ne a ɛnsɛ sɛ yɛsesa Nyankopɔn ma wo so wobɛyɛ professor wobɛyɛ engineer wobɛyɛ lawyer wobɛyɛ accountant wobɛyɛ nurse wobɛyɛ hwan deɛ wobɛyɛ bia wɔ abrabɔ mu wobɛyɛ honhom no wobɛyɛ deɛ miahia koraa no a deɛ wɔteɛ na wɔteɛ ɛnsesa hallelujah ɔkɔ a ɔsaaba nyɛ sɛ afei deɛ ɔkɔ deɛ wakɔ soro afei deɛ wakɔ ha paa yie afei deɛ waka hɔ yɛn bebree no akɔ ha Nyankopɔn ma yɛn so a ne akɔpem hɔ yɛn nsa ama bio ɛyɛ awerɛhosɛm paa ɛba saa usu unyanya ɔkɔ deɛ esuban te yɛkɔ a yɛsɛ yɛ dɛbɛn deɛ ɛnoma aka ne ntimi nkɔ no obetumi akɔ te ɔboro no ma aka so na ɔmoro ɔmo so kwa ɔnyɛ king of bird kwa ɔnyɛ king of bears kwa
Die here no so ka among the best no ono ne na teso ana pe ade ba ku bi onso a okwade enso no ade ba ku a yesu efe no no se eduru me bi a okwade ankasa no ne ntaba no na ho oden no okwa na ne ntaba ne be na etutu sometimes eduru me bi a ye me se be ko bebre pa na bobo so years na dia ha ma onye bebre eduru ebre bi a ne ntaba no odi tu odi otu no ma na ho oden no ekoso no a no na fe ntaba no na etutu ene se bia enkokọ eno ntakramoa na fe ntaba ne tutu a afe na ho oden no na ekofom ti na ho oden ne kofom a na akọhye baabi na ntakra no ne ntaba no ne ntakra no na asafu bio na wasafu njaja no nya ho oden. Praise the Lord. Wo ho akwade Yesu wo nyina mo ho akwade ne su ba akọ no enti ntakra ntaba no etutu a na wayemre edi abasa mo imagine a also what kind of olden days sana na ositimi tu pa kwa wiem na obona taba mu a na anoma bia ntimi anim na owa hoden na afedie ekoso no ano ntaba no na afedie na ekofom na ekofom nti ekofom a onsa onti onya hoden fa bio onya hoden ya se okoback na for okoback na amane ntaba no afedi asafu edi ntabani fu a na nta wasaya hofro. Praise the Lord. Wanya ntaban hofro. Hallelujah. Ti okode ye benya okode Yesu ti edu be bia ya abrabo no edu be bia etimi ya den edu be bia nipa ya abrabo etimi ya week ya re etimi ba sikasem timi ekofom hunhum amone etimi esotimi but en say ye ho so we come back na ko sha ho den na o restore. Enti abu akwade okwahye baabi a na wasan so restore. Hallelujah. Eni pasa na asam na omoti ase ti okwade okwa onka ho osaba na wo shane ho ni wie nso a osaba fly ti oho no a oho na ntaba na aye week no wonti mintuo no ebe ne da na so onsese na osimi enjoy power of flying na wo ye king of bird na ebia enoma nyina ne ntakabo nyina ahene na always one man say bia ewiemu one ye master na afedi ahoɔden ni hɔ no ubi say ebe ne de ebe ne ya edi obakan na wasa akɔ ndi ebi bia yakotwa awurade anim ya ahoɔden san ya ka awurade anim yenim de ekɔ fam ya ka awurade anim ne anya ahoɔden mfuro a ne asa abatu ade yes. Hallelujah. Enti eba saa ye tumirika wasa tumirika no mmerɛ bio o tumirika because wakwaba ne ho adwuma ne ho aduro enti emrantie ebre na amaba wa esa omo achi no abo akwade de na ne ho oden me se ediwe bia ye nyina ediwe bia abrabɔ no ye kwaye achi ni asaba ye nkoka hɔ okwade ye kwa na chi a osaba munya okwa wonsa ma na enti osaba nimo ediwe bia obetima kɔfam abrabɔ mu obekɔfam ay sana abrabɔ tie tuhu hona wonsa fe ase na wabotira pa na wodo pa na obu ade pa na wosu na me pa ase na de akebe na nsami wahi malamfo saa ko wachi wate ko wachi ko twewrade anim ko twewrade tententententententem na saabra na okode okwa wasaba okode wonsem no mekasa me kan edonso okode ankasa no se onso ohu far distance ene me kan wonsem de ene me bere wa ba bosi okode pa far distance sa ahanedo sa okode nani no huna chiri pa ye eno nso fantom otirim na me bo abeka ho asem ene me se me de meka kyerem ye de ko Bible ne kyerem na mo hu ababo mo nsem okode onsaranda so obetimi ma overcome no pa ani at all. Praise the Lord. Yantu aso ana hallelujah. Ene ma ne dɔɔso eka se ye ka ebre no mema me kwa go me fa ono nko an ho asem ma ka na ya kyerɛkyerɛ me da to life mu abrabom okɔde se ade e fa ne storm se ensuo topa na agra na de tie na ewiem paapai na man se bia emuna na thunders apapa no emu nyina adwane no obi adwane okɔde no namu obakɔ se si a onsuo storm kura storm so no osuro
okwadie eni se ye baba ye se kwadi o ena me nkan ho asem nkyerɛkyerɛ mu storm in life abrabom storm enema bia abrabom awose yetumi famu hallelujah ena baba maka ho asem abo akwadie na ware ye fe pa omo ware se abo ase oyini pa omo ware pa ena se na mu etu so omo line partner nya sem ketu akura na nyame boa ne de ti maka se abrabom ya ba ye se okwadie ya ba ye se okwadie ya ba fly me ga se ya ba fly ya ba ko hi sa ya ko so be ya beba ya kwa ya beba dia enumanya na nti ukọ wiem ho no a ebedu point bi no hu no ma bia okwadie nkwa na abehu no ono obekọ papa sɛ nyankopɔn asɛm yɛ ma nneɛma bebree bɛgye nka nneɛma bebree na mmɛsɛ ɛnɛ yɛ nka ho asɛm hɔn na bɛsɛ ɔyɛ sɛ aboa akɔdeɛ ɛyɛ hyɛ sɛ woyɛ amen wobɛtumi ne kan wɔsɛ deɛ nti a wonante a wombrɛ no deɛ nti a wompa aba no wohu deɛ woyɛ ntira ɔkɔdeɛ paa sɛ ɔkɔdeɛ paa ne pray na hanam sɛ ɔsi yɛ focus paa mo ɔkɔdeɛ sɛ ɔsi mu a we are very said meka ho ansem na akire no meto me bo ase ye beko bible mu so mo hu Nyankopɔn nsem eka fa ho Nyankopɔn nsem ka bebre nti abo akɔde Nyankopɔn su bi kra at times no o su bi saa wɔ ne ho ɔkɔde su wɔ ne ho eni ye benya ɔkɔde su bi ne de abetena ase ye benya ɔkɔde su bi ye de betena ase ye benya ho ɔden ye be fly wɔsi ɔforo sɛ aboa ɔkɔde ɔforo me nga sɛ ɔforo ɔpa onya hoɔden foforo emmo nyina be omedu bebe no na omo nyina epem okodi o na ekoro no ensuo na muna no a ensuo na muna tum na agara da yatetia na emmo nyina obi ababia obi a ne ho sie na obi a ne ho sie obi a okodi na onamu na okọ boni ntaba mu sa papa na okọ ya be yesa okodi ya na bu ya be hwɛ abrabom storm ya be hwɛ ne ho aka ho ya ma bebre ya be hwɛ ka ho me mese ma bɔ so edo so pa doors papa ne ho nsɛm bebre ho ni pasa na epa bi atie ni pasa na omo mpa bi atie ye be me bo ameka ho nsɛm ye be bi mu no Nyankopɔn asɛm mu ɛno nkwa de ɛyɛ topic tie na de nan de me de support we na sɛ otumirika na omre ompa bada okɔde ompa bada okɔde awade oho okɔde awade so omusi choose life partner mate no munya ware nso a enya sem ketwa kura di nyina na ebekọ awade enwoma mu na timi aboaye nti awade ensei ni nyina na nse okɔde yesu amen omen ene ebesore na nyame boa emre se nesa ka ho asem nyina yɛ nsore meto aso ye wɔ nema bebree hɔ ti ɔkɔde yɛ fearless creature onsɔhwe kuna onsɔhwe na anya nwanwa na mebo ebehu sɛ ewiase ama ho do bebree no a ɔmo san sɛ ne yɛ ɔkɔde yɛ Roman Empire fo ɔmo kɔde yɛ pa na ɔmo standard ɛyɛ ɔkɔde yɛ to ɔmo gyina so ɔkɔde yɛ ɔmo gyina ɔkɔ Greek the same the Ghana kura yɛ coat of arms ɛde bɛnya ɔkɔde ama bebree ɔkɔde yɛ eagle ɔkɔde o play ɔkɔde yɛ one sɛm Bible mu ɔkɔde yɛ bɛyɛ sɛ kɔde o yɛ bɛyɛ sɛ kɔde yɛ bɛ fly ti wuni ntaba ya nso yɛ de bɛ you can fly nanso ne ntaba sɛ ɔban sɛ pɛtɛ ntaba yo ɛna anya hawk mo friend sɛ kura ayi akoroma ne mo ntaba bɛya sɛ wade sɛ ohun yɛ mɔbɔ yɛ nso trase wa wɔte ase yɛ dia zaka sie ɛma wo ɛna wasɛm ba nkorɔfo nkyɛn wade yɛsrɛ nsɛm aba awurade bia ne ntimi nyɛm ahoɔden na dodo na yɛtwɛn wɔ na ne yɛbɛyɛ sɛ wɔkɔde yɛde wade wo sɛ yɛde ntaban bɛforo ɛnyɛ yɛn nsa na yɛbɛforo ɛnyɛ yɛn nan yɛde ntaban na yɛbɛforo wade yɛsrɛ ho yɛmɔbɔ na yɛnya ahoɔden ne yɛsɛ yɛnya kokoduro awurade yɛntimi ho nneɛma bi nsie sɛ yɛdidi yɛde ma yɛ menim sɛ wɔka yɛn ho na abɛboa yɛ yɛda wase Nyankopɔn wɔyɛ ne awurade Yesu din mu amen okay